Yɛnkɔ na hwɛ odiyifoɔ no, tie n'anum kasa ketewa bi, na wobɛhu sɛ wote n'anum kasa mpo a, wo bo bɛtɔ wo yam. Yɛnkɔhwɛ no mmra. Yɛfrɛ me Nana Yeboah Odiyifoɔ Awiemfoɔ ba. Mewɔ Gyapɛ kurom. Adom no Nyame de maa yɛ kwa, wɔ sɛ yɛmfa nkyɛ kwa. Me deɛ me dwuma me di ara ne sɛ, me nyamesom ne me sɔfodie nyinaa, me se mehwɛ nyanka, nwisiaa, mmɔborɔwafoɔ, ɔnni bi, ɛna mɛhwɛ wɔn. Na wo ba no so, nyɛ ɛno nko ara nti, ɛyɛ sɛ mema wo Nyame asɛm na wonom na wodi na womee. Wo ba no nya gyidie sɛ wo ba no anaasɛ w'ankasa mu wo problem na ɛbɛyɛ dɛ yi ɛbɛsɔfo. Gyidie ni mu a wonsɔ Kristo ani nya twa sɛ obi a ɔyɛ dɛ yi ɔwɔ gyidie. Wo a wohwɛ me, me ne wo, wo a wohwɛ me no seesei a wohwɛ me no, wo na me ne wo ka saa asɛm no. Bra, ɛnye akyinnye. Diifoɔ wɔ hɔ, hwan na ɛse diifoɔ ni hɔ? Baabi a mewɔ a Olumba bepue me so no, yɛreka akyerɛ wo a ɛbɛyɛ ɔnwanwa na ɛbɛgye wo nsam. Mehyɛ wura mu baabi na adeɛ bɛda, ahotɔ bɛyɛ dea. Baabi a wobɛda, deɛ wobɛtena, aduane a wobɛdie, wo deɛ wonni hwee koraa mese wo deɛ bra. Ɛnyɛ akyinnye, bɔ mmɔden abra na abɛduru ha a wobɛhu Nyame animuonyam ne ne kɛseyɛ. Me number a wohwehwɛ m'akyiri akɔ a wode bɛnya me yɛ 0243 35 65 83. Bra. Na abɛduru ha a, wobɛhu Nyame animuonyam ne ne kɛseyɛ. Amen. Ma yɛma mo akye oo ne yɛma mo akɔ aba ɛde mo ba ko adwumadie sɛ ɛnɛ nso Totorobonso nso Kwame wayɛ adeɛ wama mogya adi afusane ɛwɔ me ne mmienu mu a na yɛde n'aseda yɛde bɛma no sane sɛ aberɛ nyinaa Oye, na n'adɔeɛ wɔ hɔ ma yɛn daa. Me din de Diane Aduhene. Ɛfiri saa berɛ yi ara kɔsi sɛ nnɔnwɔtwe mpem bɔbɔ deɛ, yɛde ɛyɛ Stories Making Headlines in the World of Showbiz, ɛno na yɛaboaboa ano. Yɛbɛto bi apete wo so ama wo nso woahu deɛ ɛrekɔ so wɔ wiase afanan nyinaa. Menim sɛ dwumadie ba n'awieeɛ no, afotusɛm bɛfa bi. Bɛyɛ kyerɛ sɛ wobɛsua adeɛ nso so na wahu sɛnea sɛbi wobɛtutu w'anammɔn nso so de asi. Na meka wo sɛ wobɛtumi ahwɛ dwumadie live ɛwɔ Facebook ɛyɛ Kumawo TV. Saa nso ɛna YouTube ɛyɛ Kumawo TV. So Broni na ɛka n'asɛm sɛ whilst you're watching the show on YouTube or probably on Facebook, you share for others to be part of the program. Yɛde WhatsApp line ato screen so. Wadaroma fa wo messages ne nyinaa fafa hɔ. Wabra wopɛ sɛ wo sɛnde yɛ WhatsApp message anaasɛ comment bi a, wode fa hɔ a, yɛbɛkenkan de ama wo. Saa nso na comment section a ɛwɔ Facebook no, wotwerɛ hɔ a, yɛbɛkenkan ne nyinaa de ama wo na aboa ama wo nso wahu sɛ yiw, deɛ wode baeɛ no, yɛn ani sɔ. Wada ma meka si so bio sɛ, sɛ wonnya unsubscribe to yɛ channel yi a, ɛyɛ a subscribe na wo nso no, yɛde video biara to mu a, anaasɛ yɛba live a, na wo nso wahu sɛ yiw, Kumawoodfoɔ anaasɛ Kumawood dwumadie, yɛayɛ ready a yɛde rebrɛ wo. Ma menka wo sɛ aboafoɔ bi adaworoma na wɔnom asɔ m'ase dendendendendendenden ama da biara no yɛde dwumadie yi yɛde brɛ wo. Aseda piesie nkɔ ma ɛyɛ CJ Fashions, Kumasi Amekom a wɔ design atadeɛ fɛfɛɛfɛ de ahyɛ me. Wei Ghanani abranteɛ nsa no. Ɛnyɛ obi na ayɛ, ɛnyɛ broni na ayɛ na mmom Ghanani abranteɛ na wapam design de ama me. Wopɛ sɛ yɛ bi de ma wo a, ne number ɛyɛ 0268 50 5021 Wofrɛ Owura Kwame Asamoah a, ɔse wayɛ krado sɛ ɔbɛklodi wo ama wo nso wo ho ayɛ fɛfɛɛfɛ. Nti baabi biara a wɔ biara no, woduru Amekoma Ash FM ne Sweet FM junction hɔ a ɛna ne billboard no si. Call him now na kɔgye wo all beautiful clothing ɛfiri hɔ. Adusan Herbal Center for the capsules abɛdwa so, yɛfrɛ no sɛ Adusan Herbal Capsules, pɛ bi memene. infections biara ɛbɛfiri wo so. Saa nso na wɔnom mixture no yɛ so unique to the extent sɛ ɛno nso wonya bi na sɛ wononom a, yadeɛ nketenkete a ɛsuma nipadua no, ɛbɛpamo no afiri mu ama wakoma atɔ yam. Wɔnom akyira kwan wɔ Kumasi Suame Makro, Gulf Filling Station hɔ na wɔnom wɔ a ɛdi wɔn dwuma. Nti wontumi mfrɛ wɔn ahomatorofoɔ na na sɛ wobɛkɔ hɔ personally a ɛna makyerɛ wɔn akyira kwan no. Suame. Makro, Goil filling station hɔ a ɛna wobɛhu wɔn. Wokɔ a, mmoa biara a wopɛ no, wɔn de bɛsom wo som papa na aboa ama w'akoma atɔ wo yam. Saa nso ɛna Dɔkta Dawood ɛyɛ ne mixture, yɛfrɛ no sɛ Dawood Herbal Mixture, ɛno nso wɔ abɔnten a wonya bi anaasɛ wononom a, ɛno nso bɛdi w'akagyina mu. Atiridii nketenkete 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 a ɛteetee wo wo nipadua no ama sɛbi wontumi nkɔ dwa so. Nkodi paa na wanya kakra befi n'abusua nso adi no wada aroma nom ɛyɛ Doctor Dawood, Dawood Herbal Mixture, Na eno akagyinamu mpam no nyinaa mfimfini nipadua no sɛ ɛyɛ wɔ bɔnɛfunu wɔ ti ne pa wɔ deɛ yɛ mepakyɛw malaria symptoms na abɔ awura nipadua no mu a ɛha wɔ no wode nom bi wobɛdwo so ne nyinaa wobɛhu sɛ na wade ho pɛ ne ointment no bi fa twi ɛno ano wapɔ so ɛne wapɔ so a ɛyɛ wo ya ɛbɛdwo wo fɔmm na wo nso aboa ama deɛ woyɛ biara no woatumi anya nkan kɔ. Na afei no odiyifoɔ Nana Yeboah nso ɔgya pe krom a ɔno nso ɔde hyɛ bi a ɔyɛ nnoɔma basa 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 obi na ɔka n'asɛm sɛ nwɔnwɔn nwɔnwɔn wotumi hu sɛ mm sereɛ wei deɛ sɛbio asɛ abɔdam sereɛ kakra anaa sɛ n'anim a ɔyɛ deɛ wotumi sɛ abɔdam anim paa ne tiri ne ntaade hyɛ mu asɛ mm wohwɛ ne pa wotumi sɛ bugatti paa na ɔde ahyɛ kambu wotumi sɛ kambu no koraa wasesa no ayɛ right and left right and left so ho pagya no fa no kɔma odiyifoɔ Nana Yeboah Ogyape Krom na ɔno nso ɔmfa nnubena nhahaman ne dunsi mfa nyɛ wo mmoa na biribiara nkɔ nkan mfa mma wo. Ne numbers no reroli wɔ screen ase a fa na wo ne no ntwetwe nkɔmmɔ na biribiara nyɛ kamakama. Badaroma, weinom ne aboafo a wɔnom asoɛ ase na me werɛ mfie Bushman International, Bushman metwa wo Kyerɛ sɛ Prise, baabi a wowɔ biara no, Bushman, ɔno nso wɔ Agric Junction a ɔtɔn home appliances wɔ hɔ. Bushman, Nyame ɔnhyira wo na ɔnyɛ w'akoma so adeɛ nyinaa mfa ma wo. Abɔfoɔ a wɔn asɔ yasene anɔpa yi, ɛno no no. Na mama wɔn recommendation awie no, na ma menkae wo sɛ, mprɛ dodoɔ sɛn ɛna yɛ na sɛbisɛbi mpɛ do asɛ yɛ na mentaa nhyɛ wo nkuran na ɛbɛ mu sɛ sɛ mehyɛ wo nkuran a na mepɛ sɛ mehyɛ wo nkuran ɛyɛ na ɛɛ papa bi na ɛbɔɔ ne nnwom papa no yɛfrɛ no Akwasi Ampofo Agyei ɔsɛ woyɛ papa a woyɛ fa ɛna woyɛ bɔne nso so a woyɛ fa medɔfo mamisa wo sɛ mpɛn dodoɔ sɛn na wankasa woyɛ papa na sɛbio sɛ woyɛ papa no nso koraa na ɛyɛ na ɛfiri w'adwene ɛfiri wo mu with all your heart and soul sɛ woyɛ papa? Ɛyɛ question kɛseɛ paa na mabisa wo. Menim sɛ woredwen ho. Na wodwen ho nso wie a, sɛ woyɛ bɔne nso so a, ɛyɛ ana sɛn na ɛyɛ ana wosi fa ɛdwen ho? Wodwen ho sɛ bɔne wei deɛ mede di ne pɛ, meyɛ no twitwa ne nantini, mesɛe no, megu n'anim ase, mɛku no, mɛto no aduro, mɛtwa ntorɔ ato no so, mɛka deɛ ɔnyɛe ato no so. Ɛno nso ana sɛn na wofili? Wowie a sɛn na wofili? Sɛbi, ɔn sɛ ana wotwa ntorɔ a, wowie a na w'anim agyimi. Obi na ɛka n'asɛm. Ɔsɛ wowie a na w'anim na agyimi. Wokɔ obi akyi asɛm a, wohu na sɛbi, wate anaa? Ɔnteeɛ anaa? Ɛyɛ ana sɛbi o, woayɛ uncomfortable, buroni na ɛka. Sɛnea woyɛ papa a, woyɛ fa, na woyɛ bɔne nso so a, woyɛ fa no, woyɛ adeɛ biara, mesrɛ wo, ɛyɛ ahwɛ yie. Ɛnnɛ na woyɛ, ebia na ɔkyena, ɛho nsunsuansoɔ no a ɛba no, wompɛ. Da biara mese mɛka saa asɛm yi, ɛno na mede hyɛ obi nkuran radio so na meka kyerɛ ne sɛ, aberanteɛ bi na ɔwɔ fie, efie no a ɔte mu no, ɔpapa de no kɔwaree. Ɔkɔwareeɛ no, papa no waree foforɔ, ɛne no wo mma bebree. Nyame bue kwan ma papa no. Papa no fi baabi a ɔwɔ kɔɔ baabi foforo. Ɔkɔeɛ no, ɔgyaa aberanteɛ no wɔ sɛbi abusuafie a na wɔte mu no. Ɔse wotena ha sɛbi na wabɔ ne ho adwaa wɔ hɔ kakra sɛ ɔbɛdi paa na ɔnya biribi akɔ n'ano. Nti aberanteɛ no tenaa hɔ a a ɔyɛ n'adwuma. Abusuafoɔ mu no ayɛ kum, wo deɛ woyɛ abanoma, yɛde wo bɛwareeɛ, ɛnsɛ mfata sɛ wo sɛ wotena fie ha. Nti ɛyɛ no soɛ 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 soɛ. So me kuromfoɔ nzemafoɔ bɛka sɛ bɛrɛ yɛ soɛ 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 kyɛ sɛ yɛ no susuo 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 so de bɛ bi a wɔmmɔ ɔtɛ yɛ bɔbɔ a ane bɛfa bɛ de ɔbo kɛ yɛ ɔtɛ ka wia ngodwe ka bɛsɛ yɛ ha ɔtɛ yɛ hwe a bɛsɛ yɛ asante bɛka sɛ ɔnyɛ biribi akora yɛ sɛ wayɛ ɔyɛ ade pa wɔ fie hɔ koraa hee ɛnso nka wohwɛ ma aberanteɛ yi ɔtumi penti fie hɔ ɛnneɛma ɔdwa yɛ koraa nyɛ koro ɔtumi to ɔtaas ma abusuafoɔ no nyinaa sɛ mo nware hɔ biribi tɔkyema a na ɔyɛ nanso still na sɛbi ɛnam sɛ abusuafoɔ no bi sɛbi abusua bi mu nsɛm nti bɛnya baako mmienu wɔ mu a na wɔn deɛ wɔn yɛ kɔɔ wɔn tu wɔn ani si aberanteɛ wei na nyame bi kwan ma aberanteɛ na aberanteɛ no egya wɔn asase wɔn fie no ɛna paa ɔkɔtena London aburokyiman mu ɔkɔtena aburokyiman mu no afei deɛ efie na yɛ dikadikadika wɔn nyɛ obi mpɛnti efie na wɔn nyɛ obi kura ntwitwi hɔ. Efie no ɔmo nyɛ obi koraa nkɔto ɔmo bɔɔla ngu nanso na ɔte hɔ a bɔɔla yɛ ma a na wasoma hɛ momfa nkɔto ngu na ɔpenti wɔn a wɔn ayie ba efie hɔ afei abusuafoɔ nso sɛ bio ɛhɔ te sɛ mete ha yi falaa hwee ni hɔ na ɔmo yɛ mu a ka wɔn bɛfa telefon na wɔn afrɛ. Sɛ ee asomasie fa kakra bra na nka yɛmfa mmoa fie nanso abanoma na wagya fie hɔ kɔ yi. Wɔn sɛ moaka adwa mu, abusua no nyinaa aka adwa mu. Afei sika a yɛde boa fie, yɛde asiesie fie hɔ, ebi ne hɔ. Abusuafoɔ nso so ne bi. So ɔho sɛ bɔne a moyɛɛyɛ, mo ama aberanteɛ no antena fie na mosɔe abanoma. Abanoma bi kyɛn ba paa. Enti woyɛ biribi a, ɛyɛ a ma w'ani nna hɔ. Yɔnko bi nso sene onua. Obi tumi kɔhyia obi, ɔtumi yɛ, kyɛ sɛ ɔtumi boa no ara na ɔsen sɛ ɔno ara ne maame yɛ mu ba. Nti deɛ woyɛ biara, adwuma mu hɔ, dɛn na woyɛ? Da biara create confusion. Da biara obiara ni hɔ a na ɔka ne kyɛ. Woyɛ mu a na kyɛ sɛ wokeka nkurɔfoɔ ti bom na boss no ɔne wo nko ara na ɛkɔ. Ɛyɛ a woyɛ a, ɛyɛ adwene ho. Why? Mahyɛ nkuran kakra, ɛfiri sɛ woyɛ papa a, woyɛ fa. Woyɛ bɔne nso so a, woyɛ fa. Mama ɔfa ne ogyam akwaaba. Na yɛmfa yɛ stories no nhyehyɛ so. Ɔfa akwaaba. Bɔkɔɔ deɛ. Yɛda ɔbɔ adeɛ no ase. Mm. Mm. Wobɛyɛ dɛn? Saa pɛpɛɛpɛ. Saa. Bɛbɛ. Ɛte sɛn? Akɔ aba. Efie bɔkɔ. Mpɛ sɛ meka sɛ wode yie nso asɛ mpɛ sɛ meka. Ɛyɛ na ɔfo ne maa. Yee ɛnu adɛm dɛm da kanea mu yɛ ama mi ɔ. Ɔsoso da sum fa so da sum. Ɔso da sum ɛyɛ asɛm o. Kame kɔ ɛsɛ sɛ African countries no experience saa. Ɔkɔ ɛbɔ ɛkɔ na kɔtɔ n'ataadeɛ. Waa hwɛ. Ɛdi o. Ɛdi o. Ɔtumi afiri ahodwo akɔ ɛbɔ akɔ akɔtɔ ataadeɛ. Kuro bi atim. Ah na ahodwo tu ayi ɛbu akɔ asɛm kotoa. Ɛsɛ ɛhɔ na onim obi. Sɛ bi ontumi mu nro obi efie sɛ mpatsɔ. Mpatsɔ ate ase. Ɛsɛ ntɛm obi yɛ ni wa ne yɛ firi. Ɛsɛ mbɔ akɔ. Oh ɛ wontumi ne obi efiri ba ɛbɛyɛ wo den. Sɛ obewura ne fie. Mpatsɔ ɔte ase. Ɛnyɛ hwee baabi ɔkɔ a n'asom bɛdwo no no ɛhɔ na ɔsɛ ɔkɔ. Ti na ɛyɛ na mpanimfoɔ sɛ aboa bi adidi kɔ baabi a n'asom bɛdwo no. Sɛ ɔte ase. Nti baabi a ɔfa kɔ a obiara nkɔka sɛ na ano koraa ɔbɛ me fie na ɛbɛto m'ataadeɛ. Nti ɔsɛ ɔkɔ baabi a obi ntena asɛm. Mewɔ adamfoɔ bi wahu, ɔno nko ara na me ho kyerɛ me a, sɛbi ɛyɛ a na metumi frɛ no ntɛntɛntɛntɛm. Deɛ ɛba saa soso a, ne woyɛ firim ne wonyɛ firim mɛfrɛ wo. Wo deɛ no no, ba me memfrɛ wo. Nipa nyɛ nti a memfrɛ wo. Mehu sɛ nipa nyɛ nso nyɛ daa tie. Mehu sɛ nipa nyɛ o. Wo deɛ no no. Ɛnso ɛnso woyɛ dɛn me mɛ bɛ ba ho. Ɛyɛ wo deɛ no no. Wo deɛ na ɔsɛ memfa ho. Yɛbɛka yɛ. Ka wɔkyi sɛ nua sɛ nka memfrɛ no. Nti no wo deɛ no no ba yɛnom bi wɔ hɔnom a yɛnom bi wɔ hɔnom a yɛyɛ very careful because wo no ɔyɛ wo bɛfrɛ nipa bi wowi asɛbi sɛbi mpɛdua so wowi asɛ fɛ no gyimi frɛ ko oni sika no wafrɛ me ɛno na meka sɛ wo deɛ no no woatoto w'ani ayɛ sɛ memfaa ho aha ba yɛnom bi wɔ hɔnom a yɛfa ho mm. wotia me nan so kora fei meba nkyɛn a meyɛ kɛ ɛdin sɛ ɛya wo deɛ no no wo deɛ no no wo deɛ no no wo deɛ no no mm. mbakyɛ ɔte ase aha wɔfa nyɛ ne deɛ no no mm. menyɛ me deɛ no no nti saa ɛna ɛteɛ but wɔ mu nso a na wɔn wɔ ani no ada hɔ. Nti ɛnka sɛ memfa wo memfa ho mo w'ani wei ɛna hɔ te sɛ aboa wɔwɔ ahaa menkɔ m'anim. Alright abusuafoɔ dada yɛsi yɛda sɔre ne ante asɛm foforɔ ne yɛ kure mu ɛna ɛteɛ na wada Roma abɛtɔ dwa sɛ ɛyɛ ɔkɔmfo agrada den a sesei ɔyɛ Evangelist Patricia Api ɛsɛ ɛyi. Apiedu Apiegyen. Mmerɛ fi deɛ. Sɛ wode background. Ɔno ma menka sɛ ma part so ho aha Evangelist part eh, so far court wɔ jubilate Over bail a yɛde ama no 5 billion cedi. Wɔ jubilate n'ani agye. Na amanfoɔ yɛ ma anka wɔkɔ dam. Ɔsɛ 5 billion no sɛbi mpɛ aduasa wɔbɛtua na wakɔtena fie. Yɛnhwɛ video no mmra. Doris, Mama Pat, me ne me kunu ne m'abusua, wayɛ ade kɛseɛ sei de ama yɛn, ama adeɛ bi efiri yɛn nsa. Adeɛ bi a na ɛda yɛn akoma so ɛfiri yɛn nsa. Ɛnnɛ Awurade Nyankopɔn de ne favour ato mmerɛnimufoɔ so. Wɔse yɛnsan mfa deɛ afiri yɛn nsa no yɛmfa yɛ adeɛ mma yɛn. A ɛdeɛ na Awurade tumi yɛ yi. Yesu wayɛ bi papa. Yesu wayɛ bi papa. Awurade mese yɛfrɛ no ɔtɔn nwanwa Nyankopɔn. Ɔtɔn nwanwa Nyankopɔn. Wɔno na nea ɛyɛ yɛadwene sɛ yɛapem no ɛkyɛ sɛ yɛntumi nyɛ hwee no. Yɛde ba n'anim ɔtumi yɛ ma yɛn. Ɔdɔfoɔ Fa Yesu sɛ wo kra ne w'agyenkwa. Wate? Repent na fa Yesu sɛ wo kra ne w'agyenkwa. Na deɛ Awurade ayɛ ama me nnɛ no, mmere pa mu no, me ankasa maba abɛbie m'ano na maka me testimony. Wei deɛ is by the way a yɛnam kwan so a yɛkɔ fie. Me ne me kunu yɛkɔ fie ɛna mede aseda ma Awurade. Ɛsiane sɛ wɔfata m'aseda nwom. Aha, you see my papa. We are on the road going home. Evangelist Part then Nana Agrada ɛna otumi sɛ odi awurusi na n'ani agye over ɛyɛ bail a yɛde ama no. Ɔfa Lumba. Saa Awurade Nyankopɔn nhyira maame no sɛ wayi wayi no afiri asomdwie mu na watumi so atintim na ɔno nso de baa ne ho so kaa so asakyera na nkaeɛ kakra mpɛ sɛ mekae ne sɛ ɔno sɛ ɔde Awurade din to ne ho so kɛkɛ sɛ masakyera no ɛno mpo no ɔnya nyɛ ho adwuma nyina nwieɛ no Nyame ayi no afiri nsuo kɛseɛ mu. Ɛkyerɛ sɛ papa no ne mu ɔdɛ, na mmom obiara na kwan a ɛfa so som no no ɛtɔ da bi a ɛyɛ kakra. Because wo ara wote hɔ na atumi sɛ yɛbu wo sum, nanso papa yi nti wote hɔ na ɛna fam, woatumi fa a, yɛ a ne mu ɔdɛ. Na wei nso ayɛ nkae dum kakra de ama no sɛ amaneɛ ketewa bi ɔkɔɔ mu yi, ɔhu pressure a ɛde baa ne so. Nti sɛ ɔhu sɛ ne nua bi akɔ tebea bi ne amaneɛ bi mu a, yɛ a ɔnwene ma no. than sɛ ɔbɛfa yɛ nipa no anaasɛ ɔbɛtɔ gya agu nipa korɔ soɔ. Na sɛ wei no ne ho wo deɛ hwɛ kaa yɛabɔ no but still a wɔ release stress wɔtumi sɛ wayɛ okay sɛ wafiri saa amaneɛ no nyinaa mu ɛkaaka no nko yɛ nsuosuo ɔbɛtua de akɔ but first na na ɔnya nsakyeraeɛ no sɛ obi asɛm ba no wɔ som a ɔnya saa tema no nyinaa ama sɛ nipa no pressure mu na ɔnam sɛ deɛ na ɛtoo no, sɛ ɛbɛtumi ayɛ nokorɛ, sɛ ɛnyɛ nokorɛ, na ɔnhwɛ hɔ. Nea ara nso ate sɛ yɛse sɔfo ne ho aba asɛm, nipa wei ho aba asɛm, na wakyem agu ne so ara sɛnea ɔpɛ no. Deɛ nnɛ wei na ayɛ nneɛma bebree wɔ n'abrabɔ mu ama no ahunu sɛ wiase, ɔpɔn deɛ onipa woteɛ biara ne baabi a wobɛnya sika firi biara no, yɛwɔ adeɛ bi a ɛbɛtumi aso akyɛn wo sika. Wohu sɛ maame no kra ani agye paa wɔ n'akoma mu. Wohu sɛ wafiri ɔhaw bi mu. Saa na wiase abrabɔ Nyame hyehyɛɛ no. Ɛtɔ mmerɛ bi a wobɛtumi anya sika, na adeɛ bi bɛba abɛda wo tiri so a, na ohiani ho tɔ no kyɛn wo. Ɛnnɛ, adeɛ no firi ne tiri so ɛ, sɛdeɛ ɔsi release stress, ɔno ara yɛ free, ɔhunu sɛ ɔhaw bi afiri ne so. Nti nyɛ sika na ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ wiase nyinaa. Kristo kaa bi, ɛbɛtumi ayɛ ne nyinaa koraa, nkwa nko ara, ɛntumi mma. Nti yɛnya bi a, yɛhunu kwan a yɛbɛfa so ne yɛn nuanom arelate, yɛhu kwan a yɛbɛfa so asosɔ afoforɔ mu, na asomdwoeɛ bɛba ɔman no mu, obiara bɛnya sɛbe ahotɔ. Na masrɛ no sɛ, saa Awurade a wɔredi ne ho adanse yi, ɔno ara na ayi no afiri mmusuo ne amaneɛ mu. Enti ɔnnaa n'ani, n'akyi nsan nkyerɛ Awurade bio. Wasi kwan so a ɔrekɔ no, n'anim ara na ɔnkɔ. Ɛkyena bi asɛm bi aba na wagyina saa asɛm no so, Me ara na mekaa sɛ, me na meyɛɛ sei nso sei. Saa asɛm no, ɔmeyɛ nte bio. Wasi kwan no so a, Nyame a ɔgyee no no, abere biara, sɛ biribi ba mpo sɛ ɛbɛbu n'aba mu a, ɔno ara n'ani nhwɛ Nyame no ne pressure bi a na ɛda ne so a papa no yii no. Ɛnnɛ maame no ayɛ den koraa sɛ ɔbɛba media, nka ɔno osuro sɛ n'asɛm no wɔ court no, ɔkɔ media pii a, wanhwɛ yie a, na de ahi akɔ akɔ akɔba. Ɔtwe ne ho so ampa, aboa no ama biribiara atɔ asomdwoeɛ mu. Na afei masan aka akyerɛ no sɛ ɔnsusu mma n'ani nnye. Yɛse wo tiri mu pepɛ ntramoa nku wo. Na ayɛ na ofiri sɛ wonni fɔ a, ɛneɛ na nea wo deserve ara na yɛde ayɛ wo no. But sɛ w'ani gye pii a, akɔyɛ biribi te sɛ wonim sɛ nka ɔhaw a wode nkurɔfoɔ akɔ mu ne wo ara nea woyɛeɛ no, nka ɔse yɛmma wo nea ɛkyɛn sei. Ɛno nti na yɛakɔfa saa anigyeɛ no de ama wo. Enti sɛ ɔfiri mu asomdwoe mu a, ɔnsusu nni berɛ akyi, na n'ano ankɔfa anka kasa bi a ɛkyena ɔbɛsan de ahyehyɛ biribi foforɔ de aba abɛgrepo no, na ɔnkɔ n'anim wɔ Kristo mu. Kristo deɛ, ɔfa na yɛn nyinaa nim sɛ ɔhaw wɔ mu deɛ, but anigyeɛ no na ɛdɔɔso. Awurade nyɛ ne boafoɔ na ɔnko nkɔ n'anim. Ciao. Bra. Bye. Akɔm de to no no, ɛmu sɔ si. Sɛ kukuru kukuru ni gyae a, keka keka so bɛ gyae na awoawoa. Awoawoa. na dan a na kɔɔto bɛyɛ kɔɔto no du mu yaw paa kɔɔto no sɛ mewɔ no mu a ɛbɛdi du mu nyina tɛm yes ɛno na ɛno na meba no dan a yɛte ɔman mu yɛ o yɛte ɔman mu ya ana maame agra dɛn adwuma a wɔyɛ na ɛyɛ azaa. Azaa no, wokɔ hɔnom no sɛ wokɔgye sika a, loto nɔmba a, ɛyɛ fake. Wosɛ wosa dan ho sɛ wo sɛ kɔ a, na wayɛ dɛ wame abu. Watoto cars no bebrebe asi hɔ. Nti wɔgye wo sika no wie a na wɔka wo tie wuram ne aka tom bam ne yɛyi wɔkɔto Sowutuom junction. Yɛbo waa ma wankasa ho baa wo. Fisɛ ne sika baabi a no wɔ no Sowutuom na apolisifoɔ di bi. Ghanafoɔ mpanimfoɔ sɛ bɛtɔ na maame no yɛ sɛ no wɔn hunu. Obi tumi nka. Me ankasa a mekasa yi koraa no maame mmea boo me ɛmaa me mfem ntokuro bɛdaa hɔ. Ɛna me ne ne si ani. Wote asɛm a meka no? Maame no bɛtena ase sɛ adwuma a wɔyɛ ɛyɛ fenkyew. Deɛ ɔbɛwu awu. Deɛ ne sika bɛhye sika ahye. Deɛ ɔbɛtɔ mu atɔ mu. Maame no adwuma a ɔyɛ yi wɔtena ase bɛyɛ sɛ ɛtintu bɛyɛ sɛ bɛyɛ sɛ 15 years sɛ bɛyɛ 9 years asɛsɛ yi. Ɛgye amanfoɔ sika brane ebi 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 gɔɔdu ne yɛ bɔ ho dawuro. Wọ́n sɛ ɔkè yɛ atɔ nyamanfoɔ nim na nyankopɔn adom na sɛ sɛ bia so wɔn si wɔn nya azaa no na wɔde no akɔ kɔɔto a kɔɔto no sika na wɔn kyaagye yɛ no wɔn de ma wɔn mu a wɔn mu wɔn nyinaa anaasɛ wɔn mu kɔɔtofoɔ no wɔn gye adi na maame ɛna ne tiri didi mu na wɔn wɔn gye wɔn sika no so wɔn wɔ yi. Wọ́n sɛ maame kɛn Ghana ɛyɛ akɔyɛ sɛ asɛ sɛ wɔn wɔ sika a yɛ fie wɔ. Wonni deɛ yɛn mfii wo. Ɛna sɛ deɛ sɛ wo ti ate na wɔn atete na wɔ sika koraa no a yɛbɛhoahoa wo. Adeɛ maame wei yɛɛ ne Ghana te Ghana abɔnten so ɛyɛ yei. Obi antumi anka ho asɛm. Ɛkɔ akɔ ato no so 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 a wɔntua 5 billion sɛ 500 billion wode kɔma hwan? Wode kɔto futuo bɛm. Aw, yɛsɛ eh, nipa eh, nipa dɛm yame ka ho. Wɔaduane ne yɛn nie, ɛnyɛ wasɛm. Wɔaduane ne yɛn nie, ɛnyɛ wasɛm. Adeɛ kɔɔtofo no yɛ yɛn, ɛyɛ. Saa mmerɛ no a yɛkyee no koa no, wɔn na kɔɔ hɔ kaka kyerɛ sɛ, asomasie, ɛɛ wɔn mu amanfo bebrebe kɔ hɔ, kɔɔto no mu so. Kóòtù na ɔmo sɔn ba 500 billion yɛ wọ́n ti ma charge maame no agye sɛ ɔmo tẹ fie ɛ ɛ celebrate na wei ɛyɛ papa nti bɛyɛ na obi so hwehwɛ so ɛhwɛ kyerɛ o sɛ Ghana koraa deɛ sɛ deɛ sɔ sɛ ɔkɔyɛ biribi a ɔwɔ sika mɛyi mi ho pɛ sika na asɛm ba a mede me sika twitwa agye wo ɛmmerɛ ne ɔman yi mu ɛmmerɛ ne ɔman yi mu nsɛmhunu ɛna ɔman wɔ yɛ sosɔ soɔ maame ampa yɛhu sɛ wote aseɛ no adwuma a woyɛɛ no yɛ adza wobu amanfoɔ bebrebe ɛti kɔm 2 years kɔm 3 years ne yɛhu sɛ yes alɔyafoɔ ne agyagyefoɔ no bi no madwene mu dɔ nyansa wɔ hɔ na nyina mra ba tra saa sɛ ɛ wɔtwa fa fɛ sika ni wɔn ma kɔmɛ tua sika ni wɔn mu a kɔmɛ yɛ dɛ. Nti da a wanna mu no nti na ɛha wo. Ɛyɛ sɛ wɔn mu kakra asotwe ɛyɛ wɔn mu prison nyina na ɛyɛ bɔne Ghana wɔn mu prison nyina na ɛyɛ bɔne bɔne ma no yɛ dangerous atoro nti nti ɛyɛ dangerous by okro. Wate ne bɔne no wɔyɛɛ no atoro nti dangerous dangerous by okro ma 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 kan saa ma kɔ sɛ koko ma kan saa kɔɔto no kura kɔɔto no kura mu kɔ yɛ nkura yɛn ni kɔɔto no ama amanfo no mo ni da. Sɛ deɛ Accra High Court a ɛno deɛ sɛ. Na eti eti ɛsɛ. Sɛ court adɛ court bi anyɛ court. Court bi anyɛ court ɛdi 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 ɔyɛɛ no ɛdi ɛsɛ na mo kakyere no ɛfa ho sɛ bɔ bɛn no a wɔn sika. Wogye sika. Sɛ wa operate ne television station without licenses. Wote ma se. Ɛna ɛno no. Ɛne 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 mi. Ɛde nam so ɛma yɛ mm. close ne television station. Ɛna yɛkyee no ka ho. Mm-hmm. Ɛna sisi court a grant ne bail mm-hmm. 5 billion. Mm-hmm. So wɔntumi antua a ɛna wɔkɔ dɛm. Wɔyɛ adeɛ. Court ayɛ adeɛ. Na wɔn mu akɔto kaa sɛ sɛ wɔn mmra. Na deɛ maame no mu ne deɛ wɔbɛka no yɛ wɔn kɔɛ no wɔn sɛ yɛ wɔn kɔ wɔn kɔ wɔn ah wɔn nyanteɛ no ɔn saa wɔn dɛm no yɛ sɛ wɔn bi obi amra yɛ twɛtwɛtwɛ bi twɛtwɛ bi twɛtwɛ ɛno no kɔɔto mu kan sɛ. Sɛ bia no gusu nso tua. Gusu tua nko anka kaba mi nko anka yɛ wɔn yɛn nka no korɛ kakra ewiase yɛ wɔn yɛn nka no korɛ na yɛ wia sɛ maame no sɛ bi so wɔnyɛ sika sɛ bi so wɔnyɛ sika wɔ hɔ ebi wɔn yɛ wɔnyɛ sika. Nti kóòtù sɛ wagye ne sika a, sika no nyɛ baabi a mode bɛtoɔ. Sɛ mo charge fam yɛn ɔman no Ah, na yɛabrɛ. court eh, court ɛkya eh, ɛbɛli obi anasɛ bi a ɛgrant obi bail of a particular amount a ɛwɔ sɛ court no bɛba abɔnten bɛka sɛ sika Ah, deɛ nana ɛdi ana. ana ɛnyɛ Ghana. Ɛyɛ Ghana sɛ ɛno Ɛyɛ deɛ Ghana. ɛno deɛ ɛno deɛ nnuro Ɛti sɛ sɛ sika no wode kɔtɔ he. ɛno ɛfɛ sɛ ohun yɛ dɛ. Na wo sɛ wote wiase na obi bɛ obi bɛtena wiase ɛyɛ saa nneɛma wei ɛbu amanfoɔ bu amanfoɔ bu amanfoɔ na ɛnam gyaa no sɛ wɔnkɔ a mogyagye mu gye obi so woyɛ bi a na mo nka gyaa mo gyaa no ɛmɛ yɛ kakra na sɛ nkɔma no kɔm 3 years na next time no ɔba no so wɔahunu sɛ yes ɔlogo ɛyɛ pew ɔlogo yɛ pew na sɛ nkɔma no dɛm kakra mena mena fa mena mena masɛm ka no maka na wɔgya no tena saa Wagya ne tra saa. Meka sɛ pra meka sɛ gya gya no meka sɛ mepere so anam boa. Mempere so baako koraa. Nti wobɔ mpa sɛ kama nyɛ sɛ ntua. Ma yɛ wo sɛ ɛm sɛ manyɛ mɛm sɛ meba no deɛ bɛma yɛ din. Maame nso wahwɛ ɔpɛn o. Menka sɛ wɔhwɛ me pɛn. Baabi a dede da wɔmfa nto efi tɔ. Okay. Na sɛ wɔhwɛ me nti na wɔhwɛ me na baabi a wɔhwɛ me hwɛ me na sɛ bia sɔ sɛ bia nya ado sɛ bia kɔ ntɔ wogye mia na mehwɛ sɛ wɔhwɛ me nti menka nkwa sɛ sɛ mekyerɛ wo. Nti wohwɛ me nti deɛ gya me hwɛ. Ade na woyɛ no nyɛ me kɔka sɛ me na me wo na wohwɛ me. Wo na wohwɛ me nso what? Nso what? Na nipa wɔn wu mu nipa thousand people wɔn wu mu ebi ewu ebi enyane ebi ɛyɛ ebi enya stroke ebi ewu enyane nyinaa. Na mo kɔka asɛm na wɔn sɛ 500 billion to wɔn kɔ. Na ne deɛ saa kesi kesi wei ɛyɛ kesi kotoa. Ɛnyɛ kesi kotoa. Wate wɔn mu ntɛnkyɛ saa wɔn mu ntɛnkyɛ ɔ na ntɛnkyɛ fɔ dɛ ɛyi fɔ dɛ bu ntɛnkyɛ kɔ kɔ kɔtu fɔ dɛ bu ntɛnkyɛ judge na bu ntɛnkyɛ judge na bu ntɛnkyɛ wɔn nyɛ sɛm yie wɔn nyɛ sɛm yie dan wɔn nyɛ sɛm yie ɔ mɛ nyɛ mi dɛ koraa mi kasa yɛ mi da na mo bɔ ba mi kasa wɔn mu wɔn deɛ mi mpɛ wɔn nyale. Bɛn dɛ sɛsɛ sɛ na sɛsɛ sɛ. Ti at least ɔsɛ ɔda mu kakra. Ɛdi kakra. Sɛ ɔkɔ bɛyɛ 2 months. 2 months bi anaasɛ 3 months bi kura no a na amanfo hu sɛ ampa ha no wodi bɔne a anaa wosɛ obi a yɛnkɔ nkyɛw. Ha ɛmɛ yɛ adwuma nkɔ sɛ wɔba nkɔ bɛrima tɔlɛt so bɛrima nkɔ ɔba tɔlɛt so ɛna ɔba adwuma sɛ nkɔgya baabi ɛntete ne twa fitaa hwɛ. Ɛmɛ bɛ na mmra bɛyi mmra bɛyi. Ɛnti mmra bɛyi. Ha? Ɛmɛ ne. Ɔ nyame yɛ ho. Nyame yɛ ho. Ɔmo di ɔmo na di ɔmo. Ɛwɔ wɔn edi wɔn mo ɛna wɔn mo soso a. Ɛɛ ɛni wɔn mo na mi na kɔ yɛ saa ni mi na tẹ kɔmi yɛn na mi yɛ aza ka ka n sɛ kɛmɛ wie mi sɛn kɛmɛ wie mi sɛn yɛ abibifoɔ ne ɛsɛ akanfoɔ mo ka ne kɔnkyɛn nipa ka ka ne kɔnkyɛn danfo na danfo asa agorɔ. Wọ́n jẹ́ nsọ́ bẹ́tẹ̀ fi no wọ́n dẹ̀ ɛna ne kura yɛ bi no. Sɛ ɛnyɛ sika gari ne nti ɛna ɛyɛ ne sa. Ɛni nya ka ho. Dɛbi ɛnka ho. He was she was charged because of the TV licenses mm -hmm. na kyɛ sɛ ɔnni a na ɔde operate. Mm-hmm. Na ɛnyɛ sika gari no mm-hmm. ɛna wɔn de egyina so. Ɛnyɛ sika gari no. Eti ne sika gari na wɔyɛ ne nyina. Ebi a sɛ ɛno deɛ ba. Sɛ ne nyɛ sika gari no. Mm-hmm. Ana asɛm deɛ sɔn ɛyɛ TV station no ɛna wɔn tu mu na wɔn gya sika gari no. Eti ne wɔyɛ sika gari no sɛ deɛ sɔn wɔn ahunu. Sɛ obi amfa ne nkɔe. Awurade Nyankopɔn, nnipa kɔ hɔ. Sɔfo no, sɔfo no, nnipa kɔ hɔ ɛkɔ kan asɛm. Yɛ wɔn amfa no anyɛ asɛm. TV ne lasese no nko ara. Na sɛ maame no obi na sɛ kurom no obi bi tuma tena ayɛ azaa. Bɔnda kɔɔ. Bɔnda dɛ. Broni broni bɛ sɛ bɔnda kɔ ɛyi ɛbi ni sɛ bɔnda kɔɔ. Bɔnda kɔɔ. TV station nko ara. Okay. Yɛ yɛ wa. Nkɔ w'anim. Nkɔ mi a. Nkɔ w'anim. Kɔ anim. Mama yɛ dina tum 3 months. Dada wa ne ɛmi yɛ pa. Mama yɛ dina tum 3 months ama na afɔ akɔ ato. Yɛ po program ɛfrɛ sɛ adi 2 months for ndu. Ɔmɔ fɛ no. Maa mɛ fɛ maame no sɛ adi maa adi no ɔnya mo man for ndu. Ɛnyɛ nyame timi yɛ no no. Ah nyame nya hwee. Ah nyame aboa ne afa. Nyame sɛ kɔn tɛsi no. N'aka wo jubilate. Ɔno ɔno n'anyi gye ɛmi ya paa. Mɛ fɛ no bisa no. Ah sɛ adi tɛ yɛ for ndu. Ɔbɛfrɛ no. Ah, mɛfrɛ no. Mepɔn yɛ program na mɛfrɛ no saa. Ɔ na wamfɛ. Wa wa wɔbɛfa mɛfrɛ no bɛɛ 20 ɔbɛfa. Sɛ ɛyɛ meyɛ paase yɛ bie ho. Ah. Ade ade ti sɛ ade ti ade ti sɛ ɔma wɔn kwan yɛ bie yɛ bie hɔ. Ɔbɛbisa maame aga. Ɛ mɛbisa no sɛ maame ade na ɔmo yɛ wɔn kwan yɛ bie hɔ mɛfrɛ nso ampa. Ɛɛ mo kɔkɔ do mo kɔ gya yi o. Ade a woyɛ woanyɛ ade. Ɛwusa mo mi kɔ bɛ nim a. N'adwene supu. Na se wo de ɔnyɛ bɔne. Wei. License no ni bi. Ɛna yɛ ya charge ne sɛ because we operating without license. Sɛ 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 ɔfɛ adwuma bi ato ho sɛ adwuma na mu wura fie. Adwuma no Adwuma biara ni hɔ. Ɔyɛ sɔfo. Ɔyɛ sɔfo adwuma. Meka meka meka. Ɔyɛ sɔfo adwuma. Ɛna ɛsɛ ɔyɛ sɛ ɔno ankasa ɔbɛ. Video no mu sɛ wɔnom ɛyɛ armed robbers no wɔn nso di nnuaborɔ paa curses nnuaborɔ emu ɔden ɛde aba Ghana so obi biara ɛsɛkulati wɔn video sɛ wɔn yɛ armed robbers biara no kyɛ sɛ yɛabɔ obi biara Ghana obiara ɛsɛkulati wɔn videos biara no wɔn de duabɔ ato so ɛna wɔn aka si so sɛ wɔn ɛnyɛ armed robbers yɛnhwɛ video no mbra. Yɛn videos bi ɛwɔ media no so a amanfoɔ ɛsɛ yɛ din. Wɔn trɛnde yɛ. Ɛtrɛnde yɛ ɛwɔ wiase nyinaa sɛ yɛ akorɔmfoɔ. Nti yɛ a yɛgyina ha yi, me nua nie, yɛwɔ ha ɛna obi frɛ sɛ yɛmbrɛ yɛ kurom na galamsey bi wɔ yɛmbrɛ mbɛdidi a ɛyɛ wa kako. Yɛkɔɔ no so yɛyɛ adwuma no, bade bia amanfoɔ de ntɔkwa no ade ade ɛde taataa yɛ. Yɛwɔ hɔ a yɛtumi yɛ adwuma koraa na amanfoɔ abɛsesa load no ɛna wɔn ahoɔden na wɔn de kɔ. Ɛna yɛtena hɔ na ɛsɛ daabi yɛmpene. Nti mpanimfoɔ no na ɛtena ase na wɔn frɛ na ɛbae sɛ galamsey adwuma deɛ ɛyɛ ahoɔden ɛna ɛde yɛ adwuma no. Sɛ wɔn ho adi nkyɛ obi a obi nso bɛyi so n'ahoɔden. Ɛna yɛfrɛ yɛn ho na yɛkɔ boaboa yɛn ho na yɛkɔhyɛ nsuo mu. Yɛayɛ kurom so ɛna ɛgyina hɔ. Nti ɛhɔ nom na yɛyɛ video ɛna ɛte hɔ a yɛyɛ video ɛna yɛnso de hunahuna saa nkurɔfoɔ no a na wɔn ba hɔ sɛ wɔn bɛgye site no abɔ wɔn bo no ɛna na wɔn ko yɛ. Deɛ na wɔn ko wie yɛ no yɛwie yɛnya saa machines no mmienu wɔ fam hɔ ɛna ɛsesaeɛ. Ɛyɛ galamsey site nso nti yɛde yɛ video snaps ɛna ɛde tutu yɛ page. Nti hɔ na me nua no nso de yɛ ne page no bi ɛtaapo yɛ. Blogger bi ɛtaapo yɛ na ɔde kɔto ne Facebook page a ɔsɛ yɛyɛ akorɔmfoɔ. Ɛnora no nko ara no ɔde akɔto agye ne sika o. Ɛnora nko ara yɛsɛ wɔyɛ 1.3k. Multimediafoɔ mo nso mo te hɔ na mo trend bi ɛka no. Nti mohwɛ yɛn ase ɛne yɛyɛ bia yɛde gyina a yɛyɛ akorɔmfoɔ. Sika no a mohwɛ yɛ a yɛka ne nyinaa sɛ wo a woso nim nyansa biara wo nso tumi hwɛ page no biara hwɛ ne din ɛda hɔ ne page ɛna nipa no awura ɛna oyiyi saa videos no nyinaa kɔ na kɔhwɛ saa sika no ɛyi abɛn ɛna ɔpostu saa picture no 2016 ɛde ba 15 15 pictures na mohu yɛ no mohwɛ saa video no na mo san hwɛ ɛne ne din ɛne saa tam ɛyɛ no yɛne yɛnya robbers yɛnya robbers galamseyfoɔ nti yɛkita nsɛm kosua sɛ dua bɔ saa bɔga no a ɔde ma ɔtumi dani no a ɔnso kitaeɛ no yɛkita kosua wei a yɛpɛ sɛ yɛde kosua no ni yɛfra ntoa Ghana abosom kɛse nyinaa yɛfra ntoa ɛde bɔ saa saa sika no a ɔde yɛ no a ɔsɛ yɛdi no yɛde tia yɛ kurom bosom tako wura a ɛsa de sɛ no so ka ho sɛ yɛkita kosua wei a yɛde gye obi a boase sɛ sɛ yɛndwane yi o wobɛma mmra boase police station na mobɛbusa yɛ record a ɛda boase police station ntɔkwa sɛ na yɛ robbers a yɛnyɛ awifoɔ. Hwie nsa no gu hɔ. Hwie nsa no gu hɔ. Sɛ wo a wosɛ yɛ kɔnfoɔ no. Kosua. Saa kosua wei. Yɛde gya ne nyinaa. Mediafoɔ no. Mo a mote a moka nokorɛ nyinaa. Mo nyinaa. Na mo hwɛ star man. Yɛfa mo mpa nyinaa. Yɛhwɛ mo nyinaa. Gya ne nyinaa ma mo. Kosua wei nyinaa ne star nyinaa ma mo. Saa aduabɔ wei. Yɛkɔma mo so. Ɛde sa. Mmeranteɛ a wɔnom bɛpie ɛyɛ viral video a ɛto ade nkyekye wɔ social media ne amanfoɔ phones ne adeade nyinaa sɛ wɔn yɛ armed robbers no, wɔn na wɔn de duabɔ kyenkyenkye wɔn de aba sɛ wɔn wɔn nyɛ akorɔmfoɔ. Nti dua no a wɔn abɔ no nkɔma obi biara circulate wɔn video sɛ wɔnom yɛ akorɔmfoɔ. Ɔfa. Awurade Nyankopɔn nhyira wɔn. Ntwa to so ɛya. sɛ wɔn abɛbɔ dua akra wɔn baabi a wɔn nso gyidie wɔ no no na mmom duabɔ bi wɔ hɔ a yɛ na ɛnyɛ adwuma ɛno na ɔsɛ nka wɔn nya panyini bi na otu wɔn fo ebebusa sɛ galamseyfoɔ no issue ne baa a mopɛ sɛ mokɔko ntɔkwa no hwan na ɛma mo tuo no kuraeɛ etuo no a na ekura mo deɛ na ɛnyɛ fake nti wɔn nya firi he nipa korɔ de tuo no ma wɔn ɔde yɛ dɛn ɛna ɔdane ma wɔn sɛ wɔn mfa nyɛ dɛn na sɛbe wote ɔman mu na ano obi nte mo ho ase ne ntɔkwa ba a Ɛkyɛ a wokɔgye tuo na ɛde kɔ fight tia nipa korɔ no. Nti sɛ sɛbe wonyɛ korɔmfoɔ koraa a, woyɛ wudini. Awudie ne korɔno no, deɛn na emu oduo? Na akorɔmfoɔ no, sɛbe ɛboro so a na wɔkum nipa. Amono so na ade hyɛ wɔn nsam pefee a, wɔgyaa wo ma wokɔ. Nti no wonya ahodi. Na mmom wɔn ntumi kum nipa ɛ. Nti sɛ wo ne obi anya ntɔkwa na wokɔtam tuo a, wokyɛn wudini. Na wudini biara nso so so kyɛn korɔmfoɔ. Nti sɛ wode woamfa korɔno no koraa na awudie no nso so ɛ? Sɛ galamsey side na ntɔkwa sii yɛ ɛna yɛhyia ɛna yɛboaboa ɛna yɛkye nti ne yɛkɔ ɔmo so na na wogye tuo de kɔyɛ dɛn na yɛkura na ɛnyɛ tɔe tuo wogye tuo no de kɔyɛ dɛn te sɛ bi wo ne wo nua nte mo ho ase a ɛnyɛ sɔfo ne yɛsɔfo na akɔfa tuo no na akɔ na abufuo mu na atumi bɔ obi na owu yɛ a wotumi di wɔn so a sɛdeɛ ɔka so ampa ntɔkwa si wieɛ yɛnya machine bi ne nneɛma bi sesaeɛ no na ɛsɛ mokɔyɛ pamo nkɔfoɔ ebi kura moto kum obi nso so ɛhɔ no nso yɛbɛhwɛ hɔ sɛn a wayɛ proud sɛ korɔ no no deɛ ɛnim nti no sɛbi waba abɔnten woba bɛbɔ dua wampɛ panyin bi ane afutuo amfiri no waba bɛbɔ dua yɛte a yɛhwɛ movie yɛyɛ nim sɛ yɛ movie obi tumi ka sɛ rasmani deɛ ɔyɛ wudini o nti ɔmɛbɔ dua nkum nipa nyina yɛnim sɛ yɛ movie yɛahwɛ da na ɛde ama no sɛ wɔnyɛ beasam obi tumi ka sɛ ɔyɛ dwamanfoɔ bi ko ɔyɛ ɔdɔwuro nso bi a normal life ɔnte sɛ nti ɔmɛbɔ dua anaa nti ɛyɛ video ade baayɛ ɛne sɛdeɛ ɔman no si kɔ no na ama nnipa nyinaa adwene kyerɛ wɔn sɛ Enti waba abɔnten ɛno nso wabɛkyerɛ sɛ nea yɛ wɔn ka nyinaa nte saa. Ɛyɛ sei ne sei ne sei na ɛteɛ na yɛkɔyɛ adeɛ bi sei na wɔn susu sei sei na akɔ baabi na nɛ wabɔ dua yi sɛ kyena wote sɛ yɛpae korɔmfoɔ bi na akɔ fie na ama mbusa sɛ na dede na ɛwɔ abɔnten ase o korɔmfoɔ bi na wɔn kyee no na nipa korɔ no nyɛ korɔmfoɔ na yɛ ntwa to so aduabɔ yɛ menyaw esi da bi a obi tumi kɔ na dede bi kɔ deɛ na asie ɔsɛ a taxi driver bi na de ne car akɔ bɔ obi deɛ ma asɛ private car no sɛ because ɔyɛ taxi driver nti yɛbɛka ma private car Ɔde akɔbɔ mu ase, ebia na private car na de bɛbɔ mu. Nti sɛ ɛno saa no, sɛ wabɔ obi dua so atwa ntora ato so pɛn, na wokɔtwa to taxi driver ho because wokɔ wankɔ busa mu no, nti wo so wobɛwu anaa? Ɔmo nte aseɛ sɛ nneɛma bi wɔ yɛ wiase, ɛdi akɔneaba. Nti sɛ woba na wobɛkasa, yɛwɔ sɛ nkoa bɛkasa sei, na still a nkurɔfoɔ ɔka sɛ wɔwɔ korɔmfoɔ, ɛno na atumi bɛbɔ dua. Specifically no, nipa bi ayi ne ho asi hɔ sɛ gua na ɔbɛgu anim ase, because wahunu nokorɛ no, ɛna ɔretwa ntorɔ. Ba asɛm anya abɛda hɔ a wokura tuo, na wogyina video mu deɛ obi a ɔbɛhunu biara no yɛsɛ sɛ akorɔmfo okum nipa ne motive ɛhɔ na ɛbɛkɔ first dan na obi bɔ credit card na okura bible ohyia na abɛfrɛ ne sɛ sɔfoɔ na ade bɛfrɛ no na ebi so kura no ɔyɛ comedian na wafa de kɔyɛ show sɛ meyɛ sere kwakɔ a mehyɛ asɔfoɔ ataade ɛbɔ credit card kama saa picture yi da hɔ na anim sɛ mayɛ comedy pɛn na abɛto sɛ wɔ mahwehwɛ mu a wonka sɛ ee na sɛ wɔyɛ sɔfoɔ enti ɛwɔ adeɛ bi wɔ nipa nya hunu ne ho a ɔde biribi bɛsusu na wabɛkyerɛ mu sɛ nte saa ɛno akyire Ɛna egu so ka adeɛ na yɛbɔ dua. Because ɔn sɛ deɛ ɔpɛ ɔnimguaseɛ. But obiara hunu adeɛ na ɔsuspect a, obi tumi hu obi sɛ abrɛ ɔyɛ innocent. Wobɛkɔ mɛkɔ no wagyimi kyɛn obiara. Obi tumi hu obi sɛ ɔyɛ decent, ɔyɛ gentle, wei deɛ ɔhɔ na bɔne ne ne mu. Nso wobɛkɔ mɛkɔ no ɔyɛ wudini kyɛn obiara. Nti yɛ a na yɛhwɛ nipa tebea na yɛde ka biribi kyerɛ no. Wo na wo sɛ opuruvu kyerɛ nipa sɛ nea yɛreka no nte saa. Ɛno akyire na nnipa da so ka deɛ a, wɔhu so wɔmpɛ wo yie na wɔbɛsɔre atia nipa korɔ. Nti deɛ ɛyɛ ɔbɛbɔ yɛ deɛ ɛsɛ sɛ ma ɔfa ase kɔ nyansa bi anim. Wɔn anane a ɛbɛda wɔn anim akɔsi da a wɔn bɛ kɔmiti dua no na ɛno ara ne wɔn adi. Nti wɔn aka bi pɛ. Okay. Ayi, wɔn mu bi a wɔbɔ dua a. Wɔn mu dua kum the whole Ghana foɔ nyinaa. Sɛ Ghana foɔ nyinaa na circulate ne videos. Ɛyɛ atende paa anya nipa bɛyɛ sɛ eh. stadium mama bɛyɛ mmiɛnsa sɛ ɛsɛ trend no stadium mama ma saa mmiɛnsa nti deɛ nko ara na didua no nkum yɛ nyinaa tɔwɔ korɔmfo a yɛatwa ma wɔn ma so. Obi ɔkɔmfo bi yɛntwerɛ ma no moma so. Yɛntwerɛ ma no moma so na so sɛ ɛnyɛ ade papa sɛ obi ka de too so. Na yɛ mpakyɛ wɔte ma. Wontumi ntia wiase nka nkyɛn sɛ yɛntumi wontumi nyɛ asɛm da. Ɛno ɛno nko asɛm bi a obi ka de too so a ah. ɛyɛ a na ɛya obi nka asɛm to so ma ne nyɛ ɔya da. Me deɛ na yɛ wone sɛ sɛ yɛ nam si teɛ no me yɛ na mefa bɔgɛ nyɛ soa yɛ. Ɛno nifa wo wo deɛ da bi a meka kyerɛ sɛ wo deɛ no no oh. but ɛyɛ dɛn a obi di adeɛ bi di wɔ hɔ a ɛbɛyɛ ɔya. Ade na ɔne sɛ nyɛ nokorɛ ne nipa na ɛka ɛnsosɔ so. Ɛna mka sɛ ɛ masa asa. Ɛnsosɔ so dɛ. Sɛ wo wo nya ka no kora ma m'ani agye hwɛ obi di adeɛ bi diw adeɛ no mu sɛ wonyɛ yɛ yɛde ato so mm. wote kurom ha o mm. sɛbi mpɛ aduasa mm. obi ka kyerɛ wɔn ka kyerɛ sɛ wakɔ wia fon wabere a wo wia fon mepa kyɛw ɛ anhaw ansa na waka sɛ mefa yɛ nti ɛnyɛ ɛnfa me. Wɔnfa nti anha me. Ɛyɛ wo ya a ada na wo nka no korɛ. Wɔnfa dabi wɔnfa dabi wo fira mi meka ti sɛ menfa ho. But na ɛyɛ ɔya na ɛyɛ wo ya but wo fi sɛ wɔnfa nti no wo gye mu wo ma ne firi wo mu kɔɔ baabi. Saa na mpɛ sɛ wo ka ɛhɔ na wote saa sɛ wɔka sɛ ah me. Ɛbɛyɛ wo ya ansa na akyire no aka sɛ, Ah, me, me, ɛyɛ me ya nanso memfaeɛ deɛ, ɛmfa me ho. Saa na mpɛ sɛ w'adwene, ɛyɛ saa na ɔyɛ ayɛ torofo. I'm pointing it to you. Deɛ ma meka sɛm nkyerɛ wo. Nti ka sɛ ɛbɛyɛ a wɔn yɛ nti wɔn no instantly na wɔn ate sɛ yɛne wɔn ba. Ɛhɔ ne hɔ yi ara no, mentwa no direct, yɛyɛ nipa. Ɛhɔ no ara na wɔate asɛm wei no. Aha wɔn ɛna wɔn awe ate ntɛntɛm abɛbɔ dua no nso ɛni kwan sɛ nka wɔn yɛ dɛ wɔn bɔ dua no mmom wɔn bɛklɛ wɔn ho sɛ yɛnyɛ amrɔbɛs. Nti obi a ɛsɛkulati biara no mo nyae. But wɔn no ahye wɔn aboro so nti wɔn fi sɛ wɔn bɛyɛ biribi ama Ghanafoɔ nyinaa bɛgye wɔn adi sɛ Ɔmo nyɛ akorɔmfo. Nti ɛnka sɛ. Deɛ nti a mo sɛ ɛho hia ne sɛ ti ɔsɛ korɔ no yɛde korɔ no ato so korɔ no nso yɛde to so a na sɛ wo wo sɛ nyɛ wɔn afa yɛ sɛ wo nkura bɛn kura sɛ wafa adeɛ ketekete na so wafa bi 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 kura sɛ ɛdua ba wo wei ebetumi nya wo. Ɛgya nkura bɛn yɛn fesi fat no. Anam sɛ ebetumi nya yɛ wo dua saa. Ɛno na nti na sɛ obi de asɛm to so no sɛ obu bɛfu a na adagye na yɛde tena ase na wɔn so ade saa ebi kwan ade na yɛde kyɛw no ɛno wo na wɔ dua wɔ ho o ɛnso na wowɔ kyiri wayɛ bɔne wɔ hɔ saa na mepɛ sɛ meka kyerɛ wɔn mo wode sɛ ma meka dua a wobɔ yɛ sɛ wofo obi adeɛ kɔ ɛbɛnya wo Wo nyɛ korɔ no wafo obi adeɛ ɛbɛnya wo na nhwɛ anwura ba tu no tu no kɔkum obi anaasɛ adeɛ no a wokɔfa ayɛ no sɛ wafa adeɛ obi adeɛ pɛ na wura fi kura no a dua no bɛnya wo na ɛbɔ dua saa nti sɛ wobɛbɔ dua no a tena ase gye wɔn ho mu sɛm sɛ ah ɛtwa adeɛ wei mafa biribi da anaa memfa biribi da ɛnyɛ deɛ ne tɔ so mu dua na ɛsɛ wobɔ na na nyɛ no na ɔwɔ sɛ ɔbɔ no akɔ ne de ne sɛ ne dua teɛ na ne sa ne dwanteɛ sɛ bɛyɛ wɔbɛfa bisiketi mu kɔbɛha na wokɔ na akɔduru fie na sɛ obi de sika tɔ obi de kɔno tɔ so na wosi o ɛno de ne nam fa yɛ nti mebɔɔ no dua no a ba bisiketi na bɛfa yɛ kɔno dua no bɛnya wo dua no bɛnya wo nti yɛn mu dua sɛ dua no wɔn bɔ no wɔn nsa mmra na menkyerɛ mu sɛ deɛ esi mu dua dua wei ɛyɛ fake ɛnyɛ dua papa. Ɛnyɛ dua papa. Nti ɔmo mmra me hɔ na me nkyɛm sɛ esi bɔ dua. Ɛno no. Okay. Ogya mi sɛ dua no ɛnyɛ dua papa nti sɛ mopɛ sɛ mobɔ dua a mommra na ɔnkyerɛ mo sɛ na esi bɔ dua because wafa obi adeɛ da deɛ a dua no Ah. Okay. Yɛkyerɛ no sɛ mabɛfa wo sɛ bi mewiae na ɛsɛ deɛ ɛtuo kurakura me na sɛ deɛ anwɔ baa mekɔ abɔnten sɛ mɛkɔ wia ade na maba abɔnten sɛ saa nsɛm a mo ka nyɛ saa na teɛ ɛyɛ nea mo ka no nyɛ nea ɛsi yɛ no obodua sɛ sɛ memfa obi adeɛ dadeɛ a ɛno na ɛno no na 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 ɔka wagye ɔse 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 yɛnyɛ kurɔnfoɔ Masa. Tie word no wɔfa. Wɔsɛ yɛnyɛ korɔnfoɔ. Na sɛ ɔsɛ ɔnya korɔ ɛyɛ based on deɛ asie. Ɛti deɛ wɔkeka no ɛbi obi. Ɛna obi nkɔnkɔ dua ɛka sɛ. Tie na ma tere to ase da. Ɛno nko. Na di nipa akyi akyi da. Hwɛ hwɛ. Obi ɛde to so sɛ wakɔ wiafo. Ɛno ɛho asɛm ɛna woka. Ɛnyɛ deɛ wo wayɛ pɛn. Worebɔ dua no, wose, sɛ me ogyama a metie yi, memfaa obi fon ɛne ɛde ato me so sɛ mafa obi fon a, nananom nhwehwɛ ma me. Mpakyɛ ɔte ase. Wankasa sɛ me memfa obi adeɛ da. Meba meba meba. Ɛno nko ɛno na wogyina so wei mu ɛno na wɔn gyina so wɔn de wɔn bu wɔn dua. Ɛnti no ɛbɛyɛ adwuma. Sɛ ɛbɛyɛ adwuma ɛbɛyɛ adwuma ɛwɔ sɛ ɛyɛ adwuma ɛbɛyɛ adwuma ɛno nfa ho sɛ ɛna me sɛ that time a na yɛ mewiawia maame paano ne adeade ne adeade ne adeade ɛno nso mafa n'adeɛ da nti sɛ obi afa m'adeɛ a wo w'asɛm no a woka no ayɛ sɛ wobɔ dua sɛ ɛno ba ɛyɛ aduane a ɛyɛ ɛyɛ aduane sɛ ne nyinaa yɛ korɔ no wonyɛ obi adeɛ a yɛ sɛ obi wia pɔnkye ɛbɔ ndua ma no wu mhm. obi wia obi tu sidi mhm. wanka nokorɛ bɔ ne dua owui ɛnti na nyɛ aduane no master don't go there. Oh, maame kyekye sɛ wokɔ antoa ne sɛ wo dua ne nyɛ wa wɔn da ne wie wɔn tumi sɛ ah obi abɔ dua wɔ akyi o anaa wafa mi wafa mi bibi kan korɛ na wura fi. Asam asam asam. Ebi a ɛnyɛ wɔn mu adi. Ɛnyɛ wo wia. Wei no deɛ ogyina so a ɔde bɔ ɛna yɛ ka forget about that. Daya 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 mu nim deɛ bɔ mu nim sɛ. Wo na wo nim sɛ deɛ esi te. Asa mi yɛn ka sɛm kyerɛw. Wo wafa obi adeɛ da na sɛ ɔyi obi de adeɛ ato so obi de adeɛ ato so na sɛ wo ba bɛka sɛ mafa obi adeɛ fɛ nti no ɔsi yɛn nyɛ akorɔmfoɔ. Na sɛ ɔnyɛ akorɔmfoɔ ɔmo sɛ amorɔbɛ sɛ yɛyɛ akorɔmfoɔ a tie sɛ yɛyɛ akorɔmfoɔ a kò sɔre ebi sɔ ne wɔwia obi adeɛ. Masa gya no nkɔ ɛnyɛ ɔno kò gya deɛ ɔkeka no n'ani ɛno nyɛ right obi ayi ade ntɔ ɔno nko da. Yàrá yàrá di duabɔ duabɔ duabɔ. Please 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 Emu nsɛm don't go there don't be bebree. ɛ bebrebe bɛ nyɛ no ɛwɔ sɛ ohun baabi a abɔ efi deɛ wogyina so a wɔde bɔ that is going to work nti sɛ wo yɛ amanfo bɛ fɛ mɛ sɛ ɛna wɔn mu bi nim obi ɛɛ bɛ masa fɛ masa nipa mo fɛ kwaku busa masa ɛnyɛ fo biara wasɛm a wɔka no face straight ɛntwa nye nse ɛmislead obi wei yɛ platform kɛseɛ adeɛ na adeɛ na nipa no. Wɔde gyina so abɔ. Ee me phone ayɛ ready ɔfaa me phone yi wamfa ammrɛ me a sesesese mɛba ɛno na ɔde gyina so. Ne ma yi dwane bɔ. Abusuafo yɛ kɔ anim nti wo deɛ no yɛ correct o na ɛnyina so a mislead obi because sɛ me phone ayera na mba na sɛ me phone yi na meka ho asɛm sɛ deɛ wafa me phone wamfa ma me a seeseeseesei ɛno nkyerɛ sɛ me ma mawie obi adeɛ da nti no ɛno kyerɛ sɛ ɛ me mawie obi adeɛ da nti me phone ayera nti me ni right sɛ sɛ ɛno deɛ ɛno deɛ wobɔ wo deɛ ɛno deɛ waka waka no ba wɔ sisi yɛnyɛ yɛnyɛ akorɔmfo yɛnyɛ akorɔmfo a wɔn yɛ group wɔn yɛ group. Ɔmo yɛ group sɛ ɔmo dɔɔso anaa ɔfa mi ba ɔmo yɛ group ɛna ee bɔbɛ ɔmo fo bi adeɛ adeɛ fɛ no deɛ wɔsi yɛ hɔ firim yɛde asɛm ato ɔmo so deɛ yɛde ato no so na ogyina so aka n'asɛm ɛyɛ o ɛna okurom na ebo dua saa deɛ dua no nyɛ saa na ɛteɛ nyɛ saa na ɛteɛ wei deɛ mɛka sɛ kyerɛ ma ano aka bi ɛmi siri di obiara na obiara nka sɛ okay obi afɔ bi adeɛ nti no deɛ didi mi nye nti no ma fɔ obi paano da ma fɔ obi ayi da nti no me ma yɛ di ana fa mpatsɔ o sɛ meka wɔyɛ korɔ no bibi ne nyinaa yɛ korɔ no ne nyinaa yɛ korɔ no ne nyinaa yɛ korɔ no ɔyɛ korɔ no o srɛ wokɔ bisaeɛ wotwa wokɔ bisa ansa na wofa nti ne nyinaa yɛ korɔ no obi dua buro kɔ aburo masa ne sɛ wobu baako kɔ wonwia mese ne nyina wawia wɔ ansrɛ no wawia krakye wawia Ɛnti no adeɛ a wo nyɛeɛ no yɛde too so ɛna wo san wo ti ɛwɔ ho ɛnti wɔn bɔ ne yie wɔn yɛ group ɛnti yɛnyɛ akorɔmfoɔ o nti mo a mo circulate no se me a nka mɛba abɔnten abɛka wɔ abere a me mmɔ dua sɛ ɛbɛyɛ a Ghanafoɔ nyinaa ɛbɛte but ɛnam obiara ne sɛnea osi fa n'asɛm fa nti no, ama no ayɛ ne ya te sɛ deɛ wotue a wowɔ sɛ obi di adeɛ di wɔ wo mfa ho nnipa no koraa bɛtwa otu bɛdi w'atɛm korɔ ɔkyena koraa bɛsan akɔ akɔsrɛ ne sika mm, ba me ma kosi adakwa me menyɛ ɔfa ɔnyɛ me menim sɛ sɛ ogyam n'ano ɔtoro na meka m'asɛm kyerɛ no a ɔbɛkɔ akɔka a wate me to da Ɔkyena bi metu si ekoku a memmɛka nkyerɛ wo. But obi bɛka sɛ ah ɛwɔ sɛ nka ɔyɛ dɛ wobɔ no amaneɛ. Nanso ɛnam sɛ meka asɛm kyerɛ wo akɔka ma obi ate nti no, memmɛka bio mu nkyerɛ wo. Mede bɛgyina so. Baabi a wowɔ gyam deɛ, wobɛka sɛ me na memfa ho. Ɛyɛ wo su. Ɛno nti na obi wɔ hɔnom a ɔse sɛbisɛbi Kwasi Ahwewa sɛbi o, yɛtia so baako. Yɛtua so mmienu, baabi a ɔma no ntɔ so dɛn mprɛnsa. Ɛnti wo deɛ no no, ɛna me me breaking it down ama wo. Me me ne wo yɛ adeɛ a, adeɛ meyɛ ne nna a ɛfiri m'adwene mu. Ɛna meka sɛ, ɛyɛ obi a ɛnso no, obi wɔ hɔ nom ɛfiri n'adwene mu ɛnso ɔbɛyɛ ahwɛ yie. Ba wo wo deɛ deɛ, wo se wo nya ahwɛ yie, wo deɛ no no. Ɔ menka sɛ menya ahwɛ yie o. Ah, ɛyɛ me mepɛ sɛ mema wo instance. Wo se wo dwene wo ho anaasɛ wo hwɛ wo ho yie. Yes. Anaasɛ ebi nipa no koraa ebi koraa wo nkasa ne ho. Ɛna meka obiara ne ne deɛ. Wo wo deɛ deɛ wo se wo no womfa ho. Aha ɛyɛ wo su. Mbatɔ wote ma se. Nti wɔn mo dua na wɔn bɔ no wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ yɛnyɛ akorɔmfoɔ o. Nti ma mo nfa nto yɛ so na mmom mo a mo circulate no so sei ne sei ne sei ne sei. Te sɛ deɛ wodi nka kan na ɛyɛ me de. Ghana nyinaa montumi mmɔ Ghanafoɔ nyinaa dua. Ghana wontumi mmɔ Ghanafoɔ nyinaa dɛn dua. All because nkurɔfoɔ a circulate video yi wɔn boro 100 wobɛtumi aku nkurɔfoɔ 100. Aha nti me a mɛba abɛka sɛ Ghanafoɔ yɛsrɛ mo o yɛnyɛ akorɔmfoɔ nti video no a moyɛ dɛn mo circulate no monyae ka memfa dua koraa nyɛ dɛn ɛntaa to. But wɔn no wɔn ama no adeɛ no awura wɔn to the extent sɛ aha wɔn ɔn wɔfa sɛ ɔte ma se aha wɔn to the extent sɛ wɔn agɛte carried away sɛ a yɛbɛbɔ dua de asan yɛ ho ɛno ne where I don't know sɛ ɔfa ɔte ma se ɛhɔ ne mistake no ɛwɔ no dua nyɛ saa dua nyɛ saa ebi ɛna ɔma kɔ bi obi kura gold tom to gold. Abusuafo ma menkɔ m'anim a Yɛakyekyem kakra nti obiara bɛfa biribi de afiri mu. Wɔn san wɔn ho but I think sɛ they went too far. Ɔba abɔnten na ɔnya bɛgyina camera anim na aka nka I think sɛ nka ɛno nso yɛ enough anaa ɔfa mboa. Ahaa. Ba nso so no wɔn de dua ta akyire no deɛ asɛ ɛno na me ne mo nyɛ adwene because nkurɔfoɔ a circulate video no ɛdɔɔso paa ama me video yi ɛna ahomakye koraa na nkurɔfoɔ sɛnde brɛ me mekɔ a kɔka sei kɔka sei kɔka sei I just watched it and then moved on ɛnti aberanteɛ bi nso a ɔno nso na ɔyɛ occult a occult na na ɔyɛ waba abɔnten ɛde ho nsɛm bebree aba abɛto dwa yɛstream live ɛwɔ Facebook Kumawu TV ɛna yɛstream live ɛwɔ YouTube Kumawu TV yɛhwɛ video no na yɛmbra stay with us nkoa. Nya ne pɛ ne da bɔ wura asɔre anim. I see. Hey! Ɛna mi mi nya revelations paa o. Papa to aso ɛ. Nti ɛbɔ wura asɔre no mu a mo ne mo bɛ deda saa nti sɔfo no no nko nya firi mpɛ sɔfo no yɛ target woyɛ dɛn wobɛkɔ woyɛ dɛn no woyɛ nko nko na ɔno ɔbɔ ho ban no tumi no a wokita na wogyina so sɛ yɛ kristiani no ɔkɔ Ɔkɔ nso yɛ dɛn a yɛbɛtumi yɛbɛtumi asoma mba koraa yɛ dɛn aba aba hɔ aba aba they will seduce you to the down earth ɔbɛnya wo na ɔbɛyɛ wɔ lɔgɔ lɔgɔli lɔgɔligi yɛka nsɛ lɔgɔligi lɔgɔsigi yɛka nsɛ sɔfo lɔgɔ lɔgɔligi ok yɛyɛ ne sɛ sɔfo sɛ sɛnea ɔka no sɛ o o experience no yɛntoa so. Nti sɛ yɛyɛ sɛ wie a yɛyɛ sɛ wie a afei yɛakoma atɔ yɛ yam but ne ɔsɔfo bebree wɔ Ghana a na wɔn yɛ target wɔn de wɔbɛba na wɔn posters kora yɛ dɛn ɛbɛbɔ yɛ hɔ wɔn posters ɛbɛbɔ yɛ hɔ sɔfo mpanimfoɔ sɛ Duncan Williams Agyinasare Nsu Nanaba Saf Kwankyanka Prophet Kakabedi saa pastor na ɔyɛ Lighthouse pastor Kakabedi. Okay. Ɔno ɔno ne ɛɛ yɛfrɛ ne sɛ ɛɛ Duncan Williams yɛ target. Ɛɛ Duncan Williams ɔno wabɔ mpa yɛ da. Ɔno wabɔ mpa yɛ da ama Eagle abɛ atake yɛn da. Ɔbɔ mpa ma Eagle. Eagle tu France na nka ɔhia Grandmaster no nka ɔpɛ sɛ ɔnsɔ ne abat yɛ kata Grandmaster no so ma ɔde ne wei no. Ɛnɛ yɛ nyame abɔfoɔ no no ɛde wei ne ti yɛn. I see. Yeah. Nti na ɔno ɛ target nti ne yere first wife kɔ ne ne gyae yɛn na ɛfa yɛ so na ɛma ɛgyae. Really? Yeah. Ɛna ewie ɛsan bowura ne busua mu a ne ba ne ba bɛyi ne ho internet na ɔyɛ ne ho saa nyama no. Hey. Nyama no. Hey, na mo achieve dɛn? Deɛ na na mo pɛ sɛ mo yɛ no. Abi si a sɛ sɛ na ɔbɔ mpa etia yɛ no. Sɛ ɛbɛ mo n'anim bɛ gu ase. Ne mi pɛ sɛ n'anim bɛ gu ase ne pɛ sɛ how all influential to society na yɛ pɛ sɛ bring it back to the book. I see. Na yɛn ti yɛn ti use Kristofo yie. Sɛ ɔno wɔn sɛ ɛdɔm di n'akyi. Yeah. Ɛna ɛdɔm nso ani san no. Na ɔno ehia no. Wɔn a mpanyinfoɔ wɔn a sɛ wɔn wɔn pictures bɔɔ no. Ɛnyɛ sɛ ɛbɛsɛ wɔn o. Yɛpɛ sɛ wɔn bra. Na ntumi having more souls. I see. Ɛnyɛ sɛ yɛbɛsɛ. So, so the devil is working assiduously. Yeah. To bring the Christendom no down. Yɛbɛfa schools mu, yɛbɛfa schools nkwadaa mu because me ka asɛm yi na me nim sɛ ɔkɔtofo koraa dɔɔso sen Kristofoɔ. Really? First day mehu yɛkɔ yɛ first summit ɔwɔ Kasoa du hɔ nkpe ɛɛ Operekuma. Kasoa. Kasoa Operekuma. Opereku ɛhɔ na mo kɔ hyia yɛ. First time a mo kɔ hyia. Yɛhwɛ ewura bɔne wɔ hɔ. I see. Hey, we need to stand and pray. Yɛtena aba ewura ha se yɛhwɛ bɛhwɛ huhum bɔne bi a bɔne no wɔn mogya no hwie gu. Nsansam bɔne no esisi si hɔ deɛ mo akɔyɛ wɔ hɔ no no. Na sɛ yɛhwɛ ewura. bɔne ne mogya ehwie gu hɔ. I see. Ɛɛ ne akɔ ebetumi abɛyɛ wɔ area ha. Sɛ hwɛ na area ha bɔne wɔ ha sɛ yɛ annual summit no yɛ a yɛ bɛhyiahyia ne nyinaa no ha ayɛ. Ɔfa. Ɛɛ Awurade Nyankopɔn nhyira papa yi sɛ wakɔ tebea bi a ɛte sɛ mu na akyire waba na ɔbɛmea mu ne wɔ mu. Ebetumi ayɛ azena, ebetumi ayɛ no. But megyina so de aka sɛ biribi wɔ wiase. Okay. Bia na asɔfo bi bɔ mpaeɛ, bɔ wo nsam, ayi bi atu kɔ ofie ni, yɛfa no sɛ toy, yɛfa no sɛ sini, ba honhom fam no deɛ, saa nneɛma no nyinaa kɔ so. Wɔn di ako abra, yɛ yɛn nhunu bi. Okay. Nea wɔka no nyinaa no, ɛfa baabi bebree yɛ nokorɛ. Na one dangerous adeɛ wɔ mu ne sɛ, sometimes ɔn, bonsam owifoɔ yɛ so ɔma, gye sɛ ɔbɛwie akum asɛe. Okay. Asɔfo a ɔbobɔ wɔn din nyinaa, me, Kwaku a mete ha yi koraa nim sɛ emu baako mmienu bi deɛ ɔkɔto na wɔdwɔn obi. Okay. But wɔafrɛ wɔn sɛ wɔn nyinaa yɛ Nyame nkurɔfoɔ. Na nea Satan yɛ ni, ɛtumi tɔ mmerɛ bi ne yɛabɛ promo wɔn a ɛmfiri Awurade no de akyerɛ wiase, na wode wo interest nyinaa akɔhyɛ mu. Because ɔwɔ yɛn mu, ɛna wadane sɛnea Bible kaa sɛ ɔyɛ pataku bɔ, ɔbɛfa dwan nwoma no, na ɔbɛfa dwan nwoma sɛ sɔfoɔ. Ɛna nnipa dawto, because ɛnɛ ayɛ nnipa no bi sɛ wɔyɛ occult, ayɛ bi sɛ Nyame na afrɛ no. Enti saa no, Satan tumi soma ne nkurɔfoɔ no bi bɛtena abɔnten, wowɔ asakyera, na bobɔ asɔfoɔ a ɛyɛ papa din. Nti wobɛhu sɛ wɔbɛsrɛ to wɔn a wɔne wɔn yɛ adwuma no nko ara yɛ wɔn asɔfoɔ papa sɛ yɛ koraa wɔn na yɛsuro wɔn. Mm. For Onyame mma no de gyidie bɛwura mu na mo nyinaa akɔgu ne nan ase na yɛanya mo. Okay. Nti no wɔn bɛka nsɛm yi sei a, ɛhia yɛ sɛ yɛma yɛn adwene mu dɔ na yɛte aseɛ, yɛgye tom. Deɛ ɔka nyinaa wɔ mu sɛ obi yɛ Nyame nipa na waben a, wo ne no redi ako a, saa na Nyame yɛ no, honhom mu, ɔfa mmoa so na wɔn sɔre tia ɔyɛ ɛyɛ ɛɛ spiritual side. Okay. Nti na asɔfoɔ no bi tumi toto wɔn din, obi frɛ wɔn eagle, obi frɛ no ho wei no. Wɔ saa mmoa no ɛba honhom wiase a, Awurade som wɔn sɛ abɔfoɔ ɛma wɔn fight ɛde ma Awurade. Satan soma ne deɛ, yɛwɔ yɛwɔ bonsamboa bi te sɛ kwakwa dobi. Okay. Satan nso soma soma ne deɛ ɛde ko tia. Wokɔ mu a, Satan pɛ sɛ ɔyɛ nipa no, ɔfa biribi tebea bi te sɛ wɔwɔ na ɔde sɔre tia nipa. Nti no ɛwɔ saa nneɛma no nyinaa yɛ adwuma but awifoɔ no ayɛ very smart sɛ awieɛ mmerɛ no ɔmo so pɛ ɛdɔm akɔ ɔmo kingdom. Okay. Nti sɛ ɔfa lumba na ɛdɔn ɔkɔt ɛna ɔhu sɛ Ghanafoɔ etie ne kɛse a mm. sɛ bɛyɛ ɔbɛwe ne mɔɔ no nti obetumi apue sɛ ne ogyam na ɛwɔ kuo no mu a obetumi apue aba sɛ wasakyɛ ebi ne sɛ akata n'anim bonsam na ama no kwan nti yɛ mo no. Okay. Because nka atwa ɔkɔtɔ a wogyae koraa nti ma mɛka. Enti ansa na obi nya proud mɛka saa no, na yɛ kuo no na atena ase na yɛayi sɛ wo, yɛnha w'adwene, kɔ so wasakyera. Na anka Ɔfalumba wɔ mu bi, but ɔno Ghanafoɔ ntie no pa, ne kɔ praise no sɛ Awurade na afrɛ no, yɛ koraa yɛsuro no wɔ yɛ camp ha. The moment a wobɛ praise Ɔfa saa no, afei viewers no bɛdɔɔso, hey sɛ Ɔfa no ɔyɛ nokwafoɔ saa, Ɔkɔtfoɔ koraa so wɔn suro no, nti afei deɛ yɛbɛtie no, yɛde yɛn ho bɛma no, yɛbɛyi Ɔfa sɛ president, yɛnyɛ no sɛ MP. na ɔman no nnɔ no na yɛmfa no mɛ lead adeɛ bi na yɛnya kwan mpira ɔman no mm. nti yɛwɔ yɛ president no bi wɔ ɔma ba kɔ a ɔmo hyɛ da bɛbɔ ɔda huro saa papa no deɛ nka ɔbɛboa yɛ wei deɛ ɔba a bɛyɛ sɛ nso ɔbɛba koraa no yɛnhunu hwee ɔmo hia ɔmo nkɔɔfoɔ sɛ ɔmo lead yɛ na awie yɛ mmerɛ ɔmo kɔ nka wiase nti ɔmo kasa a yɛhwɛ no tuutu mese Asɔfoɔ bɛyɛ nsia ɔmbɔ wɔn din Nyame afrɛ bi ebinom twɛn wɔn wɔ kɔto yaa nti hɔ naa na abɔ nso ɔdi atorɔ wɔn wɔ nneɛma a wɔn ka de apresi saa afoɔ no na yɛ kra kɔn adɔ wɔn na yɛde ɛwerɛ nyinaa hyɛ wɔn mu na wɔn anya dɔm no a ɛwɔ Nyame mu no na wɔn akɔ nka de akɔma Satan nti wɔn bɛpie saa nti ɛne yɛntie ne mmienu mmienu ɛnyɛ ne ɔno bɛka na ɛbɛma wakyerɛ sɛ sɔfoɔ yɛ papa bɔ ɔsɔfoɔ ho mpaeɛ ɔyɛ papa a wobɛhu ɔnyɛ papa a awurade bɛfa da yɛ so nso ama wahu yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree a wɔtumi bɔ wɔn sɔfoɔ ho mpaeɛ Wobɛhu sɛ sɔfoɔ alidi na atu asieeɛ. Wobɛhu sɛ sɔfo no na awia society bi na daeɛ bi a meso musician kɛseɛ bi na asɛm bi asi ne yɛdwane ne yɛkɔtoa no ne yɛtoa no ɔsɛ ɔde yɛkɔ baabi ɛhɔ deɛ obi anti mmɛboyɛ ne yɛwura ɔkɔtofoɔ fie. Nyame de kyerɛ wo sɛ saa nipa wei baabi a n'ahotɔsoɔ wɔ nie nti na ɔnsuro hwee kasa basaa no. Nti wote hɔ a saa nneɛma no nyinaa no wobɔ mpaeɛ na wohunu bi a wohunu baabi a wogyina because nyame adwuma no deɛ dan yɛn nyinaa ti ɛkyena yɛbɛtumi aka sɛ yɛyɛ asɔfo. Of course. Yɛbɛnya asɔre so anya members a wɔn akyi. Bɛɛ kwan bɛn na yɛfaa so bɛyɛ asɔfo ɛna nnipa nim. Ɛno so na yɛmpɛ hunu. Nti wotu hɔ a da biara saa adeɛ no deɛ yɛmpere pɛ na nea wɔn kan deɛ bebree yɛ akyerɛ ba wɔn de bebree so bɛtwe akra. Mm. Ojam. Ɛɛ. Mm. Ɛwom sɛ du baabi a metaa asɔfo foɔ. Wɔn asɛm ba meka ba asɛm akɔyɛ kan deɛ wɔkiriti. Ɛwom sɛ Ghana asɔfofoɔ wɔn nyɛ na asɛm a wɔka yi yɛhu ne ti ne yɛhu ne kɔn yɛpɛ sɛ yɛtwe ne ba na ne ba no ɔwɔ aburokyire no kɔ ɔbɔɔ dan kora ɛyɛ wɔn mua wɔka mpɔno ne si hɛn baabi a na wɔyɛ wɔn kɔtɔ no ɛhefa na na wɔyɛ wɔn kɔtɔ no wote asɛm a meka yi sɛ nwia sɛ wote hɔ na sɛ obi ka sɛ obi nyɛ obi nyɛ obi nyɛ na wotie bi na wotumi kɔtena sɛ prane na ade asɛm to nipa so a ɛno. Ɛyɛ nsunsuansoɔ ma. Nsɛm a wɔka yi, wɔka kɔsi hɛn. Ɛna ɛnya aba so firi hɛn. So yɛpɛ sɛ yɛma no ba down. Yɛpɛ sɛ yɛ na wɔ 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 yɛmpɛ sɛ yɛbɛsɛe no. Ɛ ade asɛm wɔ mu a ɛmfa nto wo nua so. Asɛm a wɔka ɛ ne proof paa wotwa nkontompo kɛseɛ wei ɛto wɔn so no ne proof no wɔ yi. Ɔyɛ yɛn yɛn ho yɛ o. Asɛm a woka no ne proof ɛwɔ yi. Ɛsɛ na deɛ yɛn nam di Ghanafoɔ mpanimfoɔ ho ya ne asogyafoɔ ne apolisifoɔ ho ya no. Saa deɛ wɔka saa asɛm wei no yere no. Ɛtapa ka mo ne ne yɛ interview nsɛ no sogya ne gyina hɔ na polisi ne gyina hɔ. Masa adeɛ a wɔyɛ no wɔabɔ ɔman no korɔ no anaasɛ ɔman no yɛ wɔn yɛ deɛ wɔn ato asɔfofoɔ no so. Okay. Ama sɛdeɛ so wɔn bu yɛn nti bɛsɛ kɔ ne kɔ yi wa no. Otumfoɔ anana kasa mi nka ɔfrɛ wo. Wate sɛ sɛ woka sei. Mm. Wate sɛ sɛ woka sei. Ɛyɛ dɛn ɛyɛ bɔ nana wɔ bra bɛkyerɛ me. Wɔ ba ne ɛkɔkye no na wɔbɛkyerɛ. Ɛsɛm a woka yi ne nye baako kora ni. Ten sɛ mɛhunu sɛ ano ɛne ɛsom ase kɔfa wei bra. Sɔfo no ne ne kɔ no sɛn na no wɔyɛɛyɛ. Na metra no na metwa nkontomponto sɔfoa ɛsɔ. Ɛwɔ bi sɛ yɛ sɔfofoɔ no sɛ bɛn sɔ wɔn adi yɛn nyamɔ kakra. Baasɛm bi wɔ na wɔka no nyɛ no korɔ a mɛka sɛ nyɛ no korɛ. Ɛsɛm a woka no yɛhunu baabi a wopɛ sɛ wode kɔsi wode nwanwan. Wotɔ wotɔ yɛ a wo yɛn hu wɔnim deɛ ba wɔnim deɛ ne wo ti wobɛtumi adwa wɔn kɔ. Adi nti wɔntumi nyɛ wɔn kɔ. Adanyan danyan. Ada yɛ wɔ physical ayi bi a ɛkyɛ sɛ nipa wei de wɔn ma. Saa mɛ kɔn pie ma kɔ no nkɔmɔ kunu. Oo sɛ ebi a ɔne ɔmo asɛtɛw. Jɔ yɛn kɔn pie ma. Ɔne ɔmo asɛtɛw. Wotu mu pɔn wotu mu pɔn kɔ a wɔn kan kɔ a yahunu wone wone wakoma ayi wɔkra ɛna de kɔdɔn ɔkɔto yɛgye wo kra no firi wo nsam a yɛku a yɛ yɛ ɛbɛdu mmerɛ bi wobɛwu wo kra no yɛ wɔkɔtofoɔ no dea.